Wei deɛ bɔkɔɔ, mefiri Aputuogya, ɛyɛ Lake Road. Na bɛɛ fie bɛɛ bɛyɛ 30 years anaa 25 years na masi fie bi wɔ Aputuogya. Fine. Nti na mete bi, nti bɛɛ 5 years ni na meyare kakra, ɛna maa metu fie. Nti nipa a metu fie no gyaa wɔn no ɛyɛ Mr Ben a na wobɔ ne din no. Wɔyɛ adwuma wɔ Golden Bee Hotel. Ɛna one boy yɛfrɛ no Sami, ɔno nso wɔ Oforikrom Municipal Assembly hɔ. Akyɛ sɛ ɔmo yɛ tenants? Wɔn yɛ tenant. Ɛna Mary no nso yɛ adwuma wɔ Latest Foam a ɛwɔ Ɔno ne sister yaa no? Yaa no a. Ɛwɔ Brewery. Ɛna na one man bi nso ne ne yere ka ho na wɔn firi fie so baama no ɛka VIP no bi ɛwɔ Asafo ɛna one, ɛna one woman bi na ɔyare, na ɔyare fo, nti ɔmaame no wɔ Australia ɛna ɔbɛhan dan no de maa no. Nti biribiara ni a na me ncontact saa maame no ɔte fie no, ɔsi biribiara ne me ma na so nti nti mi bɛtu fie hɔ no, mede gyaa bɛn no. Sɛ ɔnyɛ caretaker? Ya, wɔn na yɛ krakyini a wɔgyegye light bill ne biribiara. Nti ɔwɔ a bi koraa bɛyɛ one year koraa na menkɔɔ fie hɔ da, because megye wɔn mu gye na mempɛ sɛ wabɛtena me fie kakra bi ahwere wayɛ si wayɛ sɛ, na mempɛ saa da. Nti wɔn a bi a bɛyɛ 6 months, one year, na makɔ hɔ na makɔhwɛ sɛ deɛ wɔn si yɛ manage fie no. Mekɔ a mehu sɛ light bill no ne tua no ɛnkɔ yi biara. Na sɛ ɔmo use meter dada no? Na meter dada. Ɛnyɛ prepaid yi bi? Ah, ɛnyɛ prepaid yi bi. Saa meter no, one man bi, Mr Otiagye yi, ɛna ɛbɛkyɛ maa yɛ district, Bosontwi District. Nti mekura ne mmiomba na ɔde abɛbɔ hɔ atwe wɔyɛ ano abɛfie prɛ, nti no na ne wɔ mu bi su. Nti mekɔ na mehwɛ a ne light bill no nkum gye ne mafrɛ wɔn na me ne wɔn akasa, wɔso yɛgu so yɛbɛtua. Nti bɛyɛ two cases so a mebu fui, ɛma mefa me ba bi ma ɔkɔ disconnect light no. Wo ba no patro adwuma electricity? Me ba no wɔ ne electricity fo no yɛ adwuma, but wɔnim light ho adwuma kakra. Ɛno sɛ nyɛ mmara. Ɛnyɛ mmara, ɛno deɛ menim. Ahosuo nti woso ɛhɔ koraa sɛ nso makyew contempt nti motwe price akotwa kanea mu wɔ berɛ a yɛma authority a. Ah, mofa nkyɛ me. Ayo. Sɛ wonim biribi na obi kyerɛ wo a. Ɔtɔ yi court. Enti agya, me madan fie ama me ne mo te kama, mempɛ me ne mo ni problem biara. Afei la somewhere early last year ɛna Ben bɛka kyerɛ me sɛ si ade fie hɔ ɛmɛ sɛ wabrɛ, watena hɔ 6 good years, nti wobɛtu. A change of environment. Yeah, wobɛtu na wakɔtena foforɔ. Saa na Same no so ɛbɛka kyerɛ me. Nti wo mmienu di ka atu yi, ɛna yarefoɔ no a meka ɔmaame osuro ɔbɛha adama no nso ɛtu yi, ɛna maa na ɔka VIP no, wɔne ne yere no no firi ɔfe so na wɔn nso akasakasa kakra ba wɔn ntam, ɛnde mentumi fa nto dwa. Daabi, ɛno po de yɛnyɛ ntiri wɔ ha. Nti wɔn nso akasakasa ba wɔn tu, bɛrima no tu gya ɔbaa no. Nti later no ɔbaa no sisa nneɛma no nyinaa na ɔno nso etu kɔɛ. Eti mi wɔ hɔ a mekɔ check light bill no sɛ almost 9,000. 90 million. 9,000 ankasa ayi. Ɛsɛ ɔmo aburo gu hɔ, ɔmo ɔmo nkotua. Gu hɔ, ɔmo nkotua. Na bill no na ɛma anaa? Ɛna ɛba. Bɛ ɔmo nkotua. Ɔmo nkotua. Na ECG foɔ no nso nka wɔn hwee? ECG foɔ no bi nim deɛ ne wɔn ne wɔn wɔ. Nti one day mi kɔɛ na wɔn twa mains no mu 16 mm no na etwa bɛ fie na wɔn atwam. Wɔn na yɛtwa mu? Ɛɛ, electricity foɔ na bi twam. Abɛ disconnect? Abɛ disconnect, abɛ bɔ yɛ ano koraa de kɔ. Ɛnna ɛmɛ ne wɔn kan biara, but amaka na wɔ saa sɛ time na obi ante fie o? That time wɔn twa wɔn deɛ na wɔn nya ntui, wɔn twa wɔn yɛ na wɔn nya ntui, ɛna mɛ frɛ wɔn, ɛna mɛ bɛn ɛne sáré na adeɛ na ma tena fie ama light aba 9,000. Na mo nkotua? Sɛ mo ko tua light bill no, ɛnna mɛ ne wɔn pere so a. Mo nsɔ TV ne nneɛma nso hwɛ pono ne nneɛma wɔ dɛm? Ɛna mɛ ne wɔn pere so a, yɛn nyinaa yɛ kɔɔ bɛ yɛn nyinaa yɛ tiri Bosontwe District, yɛn nyinaa yɛ wɔ Bɛkwaeɛ, Asante Bɛkwaeɛ, yɛn nyinaa yɛ kɔɔ hɔ. Eti na bɛn no sɛ light no so wɔnim ho biribi kakra, nti wɔne madam no ti ɛ ɔte computer no mu ɔkyɛke biribi ama no pere so kakra. Na deɛ ɔbɛyɛ ara ne sɛ madam no sɛ sisi yɛ nipa motu kura nipa wɔ fie hɔ, nti yɛnkɔ tua half, na mutua half no wie a na Abɛsɔ. wɔn na wɔn yɛ wɔn checks biribi awie, na sɛ ɛka no nte saa, wɔn bɛmi yɛ hu sɛ te saa nso a, ne yɛabɛtua half no aka. Na kasa no yɛ musu mede kan de kɔ Kontaase District Court sɛ nka yɛmfrɛ wɔn, because ɛka no ɛɛtete ɛɛ mede nipa nso awu fie sisi wɔn nya kanea. Kanea. Ɛna register ne sɛ mmaa yɛn fa sɛm no nkɔ judge n'anim. Ɛɛ obi so word bi arbitration. ADR. Monkɔ ɔmo a ɔmo siesie. Nsiesie. Nti ma ɔfrɛ yɛ nyinaa me tim bi ɛna esiesie yɛ ɛna wɔyɛ no sɛ half na electricity fo de ama yɛ no ɛɛ n'akwadaa baako nkyɛ ne number wɔ ha ɛna ɔkyɛ yɛ na ɔde ɔde obiara deɛ maa no. Yes, obiara tua sɛn. Na ɔkyɛ ɛɛ bɛn no na edi kan bɛn no na gye light bill nti wɔn na maa no figures no wei wi so bi a 5 points, wei wi so bi a 3 points na yɛ yɛkyɛ nti obiara deɛ maa no. Mefrɛ maa no, ɔde ɛyi no bɛma me. Afei ɛbɛyɛ one month a mefrɛ maa no, ɔsɛ, "Mr Anim, sika aba ha yɛ 900, which is nine 9 million. 9 million." Percent. 10% na ɔmo atua. Nti mi kora na mi mpɛ sɛ nka mɛkɔ akɔgye, but na ɔno nso mpɛ gya obi sika, ɔno nso mpɛ sɛ obi keep wɔ ne ho, nti ɛna ɔyɛ ya na mekɔɔyɛ bɛyɛ sɛ bɛn no etua 300. Hwɛ. Ɛna same no nana ne deɛ dɔɔso na same no deɛ yɛ 1001, ɛm sɛ 11 million, ɛna otua ɔkotua 400. Ɛna girl ketewa no a mɛka no the original latest phone no nso atua 200, nti woka nyina bu no akɔyɛ 900. Ɛna mekɔgyee, ɛti mekɔgyeeɛ no mahwɛ wɔn anim ara sɛ mmienu no deɛ manhu wɔn koraa. Nyabotrɛ agya, yɛnya ɛ aberanteɛ no, yɛne n'akasa na mise. Nti na deɛ na madu kɔɔto kyɛɛ wɔn kyɛɛ sika no bɛn no akutua 300. Asɛ no deɛ wakyerɛkyerɛ nti wosi sika a wɔkɔtua to hɔ ayɛ nine 900. 900. Nti na maa no frɛ me, mede ne number koraa ma sister sɛ biribi a mɛtumi afrɛ me bisa. Ɛna mekɔgyeeɛ, nti mekɔgyeeɛ koraa nka me koraa memfa ntoɔ koraa na memfa nkɔtɛ light bill, but sɛdeɛ na wɔn a wɔwɔ fie hɔ no ha me koraa mesan sɛ no koraa nso me nso meyɛ bɔne electricity foɔ koraa nka hɔ no nka wɔn ama yɛnya problem nso mesan afɛ akyi sɛ nka mɛpɛ meter bi ama wɔn for the meantime na nka megye sika no a na nka mede. Ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa obiara nyɛ do me a do you. Nti ma nkɔ hɔ. Etua obi ato. Eti matwe wɔn, matwe wɔn first half na yɛ kɔkyɛ no ma wɔn tua wei no, matwe wɔn, matwe wɔn, matwe wɔn, matwe wɔn. Ɔmo pɛ sɛ ebetua. One year, over one year ni wɔn pɛ sɛ obetua. Ɛna meduadua mu ara na mekɔhu same no ɛpapa fie ɛwɔ fie ase. Ɛhɔ na ɔte? Ah, university no akyi hɔ, Wisconsin University n'akyi hɔ. Ɛna mekɔɔyɛ mekɔtoo papa no, papa yi koraa ɔyɛ krakye ni kama na mede asɛm no nyinaa to wɔ nim na so me ba no mɛhwɛ ama no atua. Nti first month na mekɔɔyɛ no, ɔsɛ ɔyɛ aban adwuma nti bosome so a ɔbɛma no abetua. First month no odi kan na wɔyi bi akora ase na ɔfrɛ me na ɔde 200 san ma ne me. Afei deɛ aka no bɛyɛ 6 months ni matwe na twe na makɔ papa no hɔ two times. Na ɔmo aka no yɛ? In fact, wɔn aka no so the same thing. Ɔmo mpɛ sɛ Wɔn pɛ sɛ ebetua. ebetua. Wɔn akɔ hen ha adan Wɔn akɔ foforɔ. hin ha adan foforɔ. Yɛde bɛkɔ wɔn so o, efie wura no ma nkurɔfoɔ yɛ abɛha mo dan. Tene koraa meyɛ m'adwene sɛ tene obi si tete me no ɛnyɛ nipa aba yɛnsuro Bible sɛ de mo maa biribi. Nti nka wode wobɛfa kyiri. Mefa me hyɛn abosɛ mmɔtoɔ ma na nka baabi a mekɔ biara. Wopɛ sɛ wokɔbu omu dua. Sɛ wokɔtena woatumi me fie agya me ka wei na sɛ wokɔtena obi fie no wasɔ kanea atua ka deɛ ɛnɛ sɛ wobu nkwase a. Nti na ɛsɛ nananom yɛ adwuma. Na kɛkɔ sɛ nananom yɛ adwuma, but wopɛ sɛ wode fa ha meyɛ. Me nso mehwɛ mo paa because me madamfo paa ne me papa me biribiara ne mmeranteɛ he ɔsɛ putu yɛ nti nti na da biara nwummerɛ biara mete mo fidie ho nti sɛ mapɔn ansa na me soma nti na wɔ sɛ mede fa ha. Samfa ka deɛ. Samfa ka deɛ. Nyame nti na mehu me abj wafrɛ wɔn ma meɛhunu deɛ tua mu na wontumi nkɔ ha wɔ bi dan na wo mmoro light bill ni hɔ na pansam na wo nsɔle nkɔ This Ghana is Sumpa yɛkɔka 93.1 wo sɛ FM. mom yɛnka no bɔne nti gya menka ama wankyi so bi nso mpɔnkye nyina da san. Ɛwuo no. Wakɔtena wɔ bi fie asɔ kanea ɛne ɔbaa da hɔ ne nada sɔ kanea ɛde ayɛ yɛ nneɛma de fridge nneɛma gugugu fridge mu kwan ɛne nneɛma asɔle pompran asan kɔ obi dan. Yɛsɛ baako kora yɛ adwuma wɔ municipal assembly bi ne yɛmpɛ sɛ yɛde bɛto dwa. Municipal assembly, yɛsɛ baako bi wɔ municipal assembly bi a yɛmpɛ sɛ yɛde bɛto dwa for now. Na wo no woyɛ aban nipa na wo wakɔ akɔtena akɔ ha obi dan a wontua no, wopɛ sɛ ɔkyerɛ yɛ sɛ sɛn? This is Sumpa 93.1 FM. Eti no wo yɛ bi wɔ bɛn ne voice a mo yɛ tie de ɔka na yɛ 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 ma abadwafoɔ mmerɛ mu mo ma yɛ tie. Yɛn nyinaa yɛtie Sompa. Hello, good afternoon, Mr. Ben. Yes, sir. Good afternoon. Boss Patron, I want to say, Now I am sir. Nyankopɔn adom. Mpakyɛw me kasa firi Sompa TV, Sompa FM, Kumasi. Okay. Ae, mpakyɛw wo nim owura bi a yɛfrɛ no Mister Kwabena Anim? Aputu, Aputu Ogya. Kwabena Anim, ae. Yeah, ɔde abɛdan yɛn sɛ eh, wo tena ne fie. Na light bill ho asɛm bi. Eh, nti yɛyɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo na yɛagye nkyerɛmu afiri wo so hɔ. Ɔkaa no sɛn? Sɛ mehu deɛ ɔno ɔkaeɛ a. Ɔkyerɛɛ mu sɛ motenaa ne fie, moyɛ nnipa nnum a wo woka ho, na light bill bi a ɛwɔ sɛ nka motua ansa na moatu moafiri hɔnom, montuae. Ɔde abɛto w'anim atwe wo ara, wompɛ sɛ wobɛtua sika no, ɛna ɔde abɛdan yɛn nti, yɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo na yɛagye wo nso nkyerɛmu. Ɔse ɔkyɛeɛ no ɔmaa me sɛn na ɔde ato m'anim na mentuaeɛ. According to ɔno na ɔno rekyerɛ sɛ sɛ wo na na wogyegye bill no wɔ fie hɔ nti ɔde maa wo sɛ ma kyɛ ma ɔmo sɛ points a obiara use no ah kyɛ na monhu sɛdeɛ obiara bɛsi atua no because na ɔno nte fie hɔ bi ah but ɔse ɛfiri hɔ no ɔnte wo nka biem. Okay. Nti na nti na ɔde abɛdan mo. Mepa kyɛw. Okay. Alright. Me ne ne nyinaa na ɛkɔɔ Kɔntaase. Okay. Ɛne ɛkɔ verify the amount. Light bill ne ho asɛm deɛ, menni interest biara sɛ yɛbɛkɔ into details. So the bottom line is that ɔdi kan de kɔ registrar ɛwɔ Kɔntaase. Okay. Eti yɛkɔkyɛɛ ɛɛ registrar no kyɛɛ. Eti registrar no kyɛɛeɛ no ɛna foforɔ saa baae. So na akɔyɛ sɛ first one no a yɛkyɛeɛ no deɛ yɛmfa no ntoɔ na yɛnkyɛ the latest one no. So I wanted to call the man, man na ɔde kɔtoo m'anim no because na mepɛ sɛ menya the exact amount a yɛkyɛɛ no saa berɛ no and ne points a yɛde kyɛɛyɛ then we based on that ɛde akyɛ the current one wei. Okay. Nti mefrɛɛ no na ɔse ɔwɔ Wɔfrɛ adwuma mu. So anɔpa yi na mefrɛɛ no na ɔse onya nkɔe. Wobɛtumi agyina so koraa mɛtumi afrɛ no a alinke call no. Nti ɔse ɔkɔ adwuma mu a ɔde saa details no a me mehwehwɛ no bɛma me. Ɔde ma me a ansa na yɛagyina so akyɛ bill. Okay, but when was the last time a ɔpanin approach you? The last time a wo ne no dii nkɔmmɔ faa bill ho yɛ da bɛn? The last time a me ne no dii nkɔmmɔ? Ɛɛ. Oh, me menhyɛ da nkae. Sɛ yɛkɔbaa yɛn mu no na yɛyɛɛ saa ade. Ɛnyɛ Sami wɔ line no so. Hello Sami. Yeah, hello. Sami ɛte sɛn ma hɛ? Yeah, na. Mepatwo ɛfrɛ me sɔfo maame meyɛ adwuma ɔsompa TV so Kumase. Oh, okay. Papa Kwabena ni ɛnim ɔse na wote ne fie aputuo gya nyɛ wo nko a bɛn sister yaa ne eh, light baby ho asɛm ɛne sɛ tua na ayɛ basaa mesrɛ wo na menkyerɛ mu ne sɛn adaworoma. Mepatwo ne nkyerɛ mu no deɛ ɛɛ mɛka ne sɛ ɔkaa ne saa yɛ nokorɛ na deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛtu yɛtu fie hɔ na yɛtu yɛ no ɛm sɛ na ɛka bi wɔ mu ɛma ɔde kɔɔ konta sɛ registry court ɛma yɛkɔkyɛɛ ka no nti yɛkɔkyɛɛ no obiara saka no deɛ ɛna ɛstarte sɛ ɛtuatua nti meme tua ma ne bɛkaa 500 Ghana nti kasa no nya mu mewɔ hɔ ara na ɔbaa fie sɛ um, sese ka no hwee akɔdu 75 million mpakyɛw mpakyɛw hello hello same mete wo nka okay ɛnti no na me ɛtwetwe m'aso nti ɛma me frɛ ɛɛ bɔyɛ baako na me ne ti Ben ɛna Ben sɛ mepatwɔ same mepatwɔ ma me mu a na kyerɛ sɛ initially no ne sika no nyɛ deɛ yɛreka no na oh. akyire no a mo starte sɛ motua no sɛ ahuri. Ɔnɛ na sɛ yɛkyɛe yɛkyɛ ma obiara nsa kaa ne deɛ. A motua. Mpakyɛ Na ɛyɛ dɛn na afei deɛ ɔse asɛ ebi abɛka ho no? Ɛɛ ɛhɔ no deɛ mentumi nkyerɛ. Nokorɛ ne Nyame anim ɛhɔ no deɛ ɛna ɔne ɛɛ me co-tenant baako no ɛkɔɔ bɛkwae. Bɛn So after mpakyɛ. Okay. So as at now no mennim. Same me pakyɛ gyina so na memmoa wo. Papa no wɔ me ha na memusa no deɛ nti a sika no ahuri. Agya, ɔse ɔma yɛakyekyɛ ama wɔn a wɔtua na ɛyɛ dɛn na ahuri ebi abɛka ho? Mepakyɛ o, ɛhɔ no wankyerɛ mu yie. Yɛne mom nyinaa na ɛkɔɔ Kontena so. Yɛdii kan kɔɔ Bɛkwae, me ne Ben. Nti wɔn brɛɛ yɛn 9000. Ɛna yɛkɔɔ Bɛkwae. Ɛna sista no a ɔkyɛke biribiara ma yɛn no yɛɛ no sɛ, seesei no nnipa wɔ fie hɔ, wɔn ntumi mpanehye yɛn ma wɔn nyinaa sum. Enti yɛbɛtua half a ɛyɛ 45 no nkyɛ ma saa nnipa five no. Na wɔn yɛ mu nhwehwɛmu wie no wɔhunu sɛ biara da sɛ ɛnyɛ saa ka no na yɛdi a, na deɛ deɛ wɔn de abɛka yɛn ho na yɛtua. Nti yɛkɔɔ bɛkɔ a no more than one year bɛyɛ one Enti year. mo startee first one a motua na wɔn de akyire deɛ no abɛka ho? Aha, wɔde meba. Enti yɛkɔɔeɛ no a yɛkyɛɛ first one no maa wɔn no, wo Samia wo kasa yi, wonyaa 11 ɛɛ yɛka sɛ 11,000 yɛka no sɛ. 11 million tete sika no mu. Tete sika no mu. Ɛna court register no yɛ no sɛ obiara bɛtua ntoɔ. Okay. Na nka mo nipa five no menya 45 no na nka yɛde akɔtua Saa first first one one no. Ɛno yɛkɔkyɛɛ more than one year. Wɔn ntua. Wɔn ntua same no. Ebi sɛ wobɛbisa sɛ no koraa no one year ni no wɔtua. Same ɔse first one a ɛkyɛ maa mo no one year ni watua. Otua 400 asa. Ɔse otua 400 na watua bi aka ho. Mepakyɛ o, um, na mede ka 1400 yɛkɔɔ court no. Kontaase court no. Ana matua 900 Ghana nti aka 400 aka 500 Ghana. Ɛsɛ watua 9 million. Mpakyɛ. Mpakyɛ wobɛtumi abusa no sɛ meboa. Wɔse watua 9 million. Ɔboa. Wɔse woboa. Maame kyerɛ mu. Otuaa fɔ me ɛyi mede clerk ne number ama wɔn nti mobɛtumi afrɛ no. Same me pakyɛw saa sika no same wo tua maa hwan ɛgya nyabotrɛ pakyɛw. Deɛ na wo wogyegye bi no deɛ na wo wogye no na ɛkɔ he Mister Ani. Same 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 Mister Ani kewa no tum pakyɛw same tie me tie wo maame wɔ ha pakyɛw deɛ otua ɛno tua kɔɔ he. Oh, me first one, first first installment ne deɛ mede ma court clerk no. Sɛ registry sɛ I don't know. Ɛno na ɛyɛ sɛn? 400 cedis. Ɛna second no nso tua sɛn? Second no me tua 200 cedis. Na kyɛ sɛ ayɛ 600. Mpatsɔ ɛna me tua 100 na masa tua 200 akyire yi. Ɔsi 200 no tua maa hwan? Mo tua ma ɔno ɔpɛ ni na ɔte hɔ. Ɔsi otua maa wo. Sami. Wama me fie ɔma me maame mekɔɔ papa hɔ wama wo 200 meba wɔkɔtua 400 too ɛyi court clerk ne kɔ ɛna mefrɛ clerk no wɔkyerɛ obi de obiara bɛtua ato ɛno deɛ sɛ waka ɛgya sɛ ɛbrɛ ne ti wokɔɔ ne papa hɔ na ɔma wo sika na ne papa gyee ka no na ɔma ɔgye otua bi ma wo 200 ɛɛ na sɛ neɛ deɛ wɔka wɔn ntorɔ wɔtua 200 ka 400 no ne yɛ 600 Deɛ aka wɔntua biem. Ɛneɛ sɛ deɛ ɔɔka yi Sammy ka yi sɛ ɔnni torɔ. Oh menka sɛ ɔdi torɔ. Ɛba wo kyerɛ mu sɛ wokɔɔ wo sɛ tie Mister Enin wo kyerɛ mu sɛ wokɔɔ ne papa hɔ no wanka sɛ sika bi apue mu. Me kyerɛ mu no. Ɛne bi a ɛne saa. Wanka. Oh ɔpapa sɛ na me ɛna na meka sɛ mewɔ yie bi ase a. Ɛna sɛndi sika maa wɔn. Ɛna sɛndi sika maa me no. Okay Sammy Ɛno ne 200. Sammy e mepa kyɛw kyekyere me o gyaa me o ne nyinaa ne enie. Sese wadaworoma woyɛ krakye ni ɛnyɛ fɛ. Sɛ light bill ho ne yɛde wo gyina TV so ɔkyena na picture da TV so ɛnyɛ fɛ wada wo ma piesie da bɛn na wobɛtua deɛ aka no. Mepaakyɛw sesei ankasa no menim car mede pɔtee sɛ wɔse ɔsa kɔ ɛɛ frɛ ne sɛ court. Mepaakyɛw Same da bɛn na wobɛba ha yi paakyɛw bra na yɛne papa no ne wo ntra ase mo nyinaa ntra ase ne yɛnhwɛ ka no a ɛwɔ hɔ no na yɛnsɔɔto no asomdwoe mmerɛ. Mepaakyɛw na saa no yɛ meba ne sɛ yɛn nyinaa. Ae yɛfrɛ wo yɛfrɛ bɛn yɛfrɛ wo ne afrɛ lady no ne yɛn nyinaa yɛatena ase na yɛn nyinaa yɛaboa mo ne yɛakɔ. Ma ma wonim biribi mepaakyɛw wei deɛ wadaworo ma I wouldn't like to take much of your time but mepɛ sɛ meyɛ clarification bi wɔ ha kakra ɛɛ that that meter no. The genesis of the meter no ɛyɛ nsɛm ɛyɛ very long story. Ɛno nti na ɛsame me me pɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtena ase yɛbɛkɔ yɛne mu nyinaa bɛkɔ ECG hɔ ne yɛakɔ wo problem no a na ɛwɔ hɔ no na yɛasɔɔto no out na obi anya ne peace of mind. Ɛnyɛ ɛnyɛ ECG hɔ koraa sɛkye obi tumi bɛtena fie hɔ otu a nipa ntumi ka sɛ ɔmfa ɛɛ ɛfrɛ no nipa no bɛ use electricity no na ɔkɔ na nipa no aka kyɛn sɛ ɔmfa na advance balance no ɛnte ka no all of those things. Aa na kyerɛ sɛ ɔgye a ɔno no ɔmfa ɛntua. Daabi sɛ nipa no ntua ɔde bill no bi bɛkɔ. Na waka kyerɛ sɛ bia ne rent no wantena ma. Mangye ne nyinaa nti me rent no aka no bi a akyire no ɛka bi ba a fa tua nyɛ saa. Ne nyinaa no ma ankɔti yɛante ho. Ɛyɛ nokorɛ efie wurafoɔ bi yɛ saa adeɛ no. Yes. Eti mesrɛ wo Same fɛ ne due ma wo maame na wode yɛ nhyia nyɛ wo nkoa ɛbɛfrɛ bɛn da bɛn na yɛbɛhyia agya da bɛn na yɛbɛhyia adaworoma. Mepakyɛw mepakyɛw o me deɛ ɛho sɛ meyɛ civil servant nti me deɛ nyame yɛ adom a ɛɛm yɛmfa no sɛ Saturday na menya ho weekend. Saturday yɛn nso yɛnyɛ adwuma sane kɔɔto na yɛde kɔɔ yɛ anka abɛsrɛ kwan na wakɔ kɔɔto o kɔɔto bailiff bra wo lɛta abɛsrɛ kwan wɔ adwuma mu o. Maa mi pa kyɛ dabɛn na ɛwɔ sɛ yɛ. Wo na wo mmerɛ wo na wo hia me deɛ da bia wo maame me ɔnti ɛne producer nkasa na ma ne brɛ a wobɛnya ho ne yɛmfrɛ wɔn a wɔn aka no ne yɛnhyia wae deɛ woka no fa bi ɛwɔ mu na ɔno so ne deɛ na obi ho ankɔkyerɛ no wae. Nyame nhyira wo. Yo. This is Abusua, Sumpa wokɔtena fie a saa de 93.1 wɔsi. FM. Obi wɔ hɔ koraa ansa na wobɛyi wo nneɛma nyinaa wie no, yɛhwɛ dan no mu. Fault bi ɛbaa mu, so ayɛ biribi a wɔagye wɔn ma wɔatua. Na efie wurafoɔ no bi wɔ hɔ a, wɔbɛgye advance no wɔ mu sɛ meekɔ, me sika aka mu no, fa tua no. Wɔgye sika no a, nokorɛ bi wɔ hɔ a, obi wɔ hɔ nkɔtua. ne aboro ka no agu hɔ agya sese deɛ yɛaka kɔsi no no yɛbɛfrɛ wɔm na wɔn nyinaa producer no ne bɛkasa nti ɛwɔ wo contact yi yɛbɛfrɛ wo ne ɛne wɔn nyinaa ahyia na yɛ sɛ yɛbie follow up ne yɛkɔhwɛ baabi yɛka no firi a yɛbɛkɔ ɛne ɛne ani paakyɛw ɛneɛ.